Mama kwa ba de ba Emadek TV so nyame enhye obi bia ohwe Emadek TV. Eye nansia me de video bi ba abonten be kasafa sofu bi anase se confuse obi a ogina baabi na oka nsemfa Davelyn ne Odehyieba Priscilla omon se nsem ne nsem bi a woka se na nkola we ni omon nye eye mi ye bisa video ni we no me de baabi na me gina ne se sansem na papa no gina wona woka ye no me nsem na woka gum nkola na bra abo no so no entwaye de mo me ma ho kwan se obi bia obese oye Odehyieba no so kire na adwene no kire na adwene no so mfa ne nsem opese woka enfamba we na fan baako a owo outside UK edi ono nso so no ho nsem na se nsem baako onim fa sa nsem we hu no edi aba eti ensem bre no mo mienko ni nkotie fan nsem na ono so kan wi a ne wo no mesoma kan so. Hello, bro. Good morning. Mpacho apomoe. Edi anko panse se ho ye. Ina mi hwe interview bi. Ewo enwomtofo no afa wosi obi a opese oche na anyo tbi audio mama mi ye audio di ama. Papa na asam na oka no. Onka abane. Bani ba kokora anim na bia ogira ka no na mani nje ho. So okogide nsuo mu na oka no. Nkwoti di fie na oka onka abane. Ghana fo yempe no kre. Die nimpa no beka enokre a kire ne nua no. Osi enye. Nka de nkwala ne ye no won kasa ye. De nkwala ne ye won kasa ye. Hwe ma minka bibi nchro. Hwe tema tueje ko fa Odehyieba Priscilla. Obi a penasa me penasa papa na enwom na me de da me de sorry. Na tema Odehyieba oba tueje ho no. Ense interview no wo mo ya ye wo nsa wo mo echi nkohwe. So wo sa wo echi kohwe a Odehyieba Priscilla no ne manager nka de odi ye na enye ne ya. Hwe tema wo ye nua girl no ni na etwa photo no. Wo ye ni interview bi tueje ne nkwala ne ba ko ye ni interview. Wuti asaba o kan a mommo sa audio no. Mun sa mo echi nkohwe na mommo ntie. Osi tema tueje ko Odehyieba no krom no. Oman no ma sa onfa akoma ne maami na won frɛ no na Odehyieba yira adoma nti okɔ do okɔka kyerɛ ne maami na ɔka kyerɛ ne maami no won mi sɛ Odehyieba ɔyɛ ntro ne nua ne ka ɔka no twa ne shot ɔse ne nua ne yɛ ntro kakra ɔyɛ ntro nti munkɔbɔ sa audio no na tu eje no na ni anda ho fi sɛ wenye bi ɔbɛboa no ma wenye skanti na ni anda ho ntias interview na akwala ne nua ne kan no nka de odi ye na enye ne ya sini nua krom ho na na oti woni mi so ye ntro ya akwala ye ntro a odi benyin akwala de wotin ena odi yin ahyase munkɔhwehwe ne nua ne interview na muntie say interview no asema meka no se tiyo eje di wi free ya na sa interview no tie ne yiye a nka de Odehyieba ya no anye ne ya kyese eye ni su ne bodo di fiase odi fimfiti ase de sofu ne ka no mo Ghana fo ye moma enimpa enka no krenkyere mo na wonje ai obeye papa no enokre na oka no but bo ntira ase media oma mediri hu ye kakra ne se ye krob no sebi ahonhon ne ade yina wo nsuo na nsuo bu na okogina kan no ene de benene nya adwen but nsam okan de enokre mu ena aka akire wo no nti papa mo ntie na asopem mamu yan se buye media funti obi ka no kra na mu si ne kwan nti sa asem na wo asose se papa na ando na onome no Ghana nyumtofo yenye nkwala wa Ghana fi day one obi obedi ne master ni obeye petri bia ahoma so hya na mabia no na wie yi si ni sei na wie yi esi ni sei enye Odehyieba ne pe na ode ye sa ade no eye nyumtofo na wodi lechi na wo hyehya ase sa oba ne de be diri ho yotu PCS stado me diri ho ye papa na enye hwe tema tu eje okoko ye oye program Odehyieba program na Odehyieba ka say ne mentor ni PCS ya en da 2 years 2 weeks or 2 months time wo ye interview vi na Odehyieba ka say wo bi say ready ne mentor pa ne hwan no say ne manager say ne mentor nye obia enti ne mentor nye obia onu na shi PCS start ofa no ho adwe say obesa ya akwala no but PCS ya on fa akwala ne nkosi hwi me ka no kre e de akira bonne
Sister, ono no hihye chire. Ono no ye saa nneoma ni na wa ye no so ompe kasa. But or snake on the grass pa. Or slow poison. Inti ono Odehyieba na ofani nkosi hwe. The time is come. Had I know. Nti audio no me mo kwan. Fatwe bono bi entie bi. Okay, me da wase jami sure bye. Right, enti no asema maame no e kan no. O se Ghana for ne yempe no kore. Isan se eduru ba bi a ensem a na anka beginning no bobo balantanka tuoji ma na ni dawa anka ohunu ba bi a Odehyieba Priscilla ofuri a oba. Maame mommy asema wo kan menka se enye no kore eno ano no. Menka se nkwala na de na omaye no eye da bi. Na momem pese edi blame ni be ma enkwala no too much. Eye nkwala ndi omaye den enkofuo bi a eta ichire enkofuo bi a mo ye maame ne papa no no wo mo na anye ni yi edi so wo asem bi kan wo de direct say ansem no fama nkofo no na nkwala no ti se obi ti se Odehyieba Priscilla Davelyn ede no maye o mu susua Davelyn nsem obetna wo keka fa ye friends the gosan ho no sansem no enye Davelyn nangasa na akotena no wakeka nsem o eyenkofu bi o mo ne Davelyn nam na ache Davelyn se kokeka nsem si efa the gosan ho na meba me de nsem bi baba beto abontene meba be kan nsem bi a ebe kire se ampa enye Davelyn ono angesa na abetena no wakeka nsem o eye nkofu bi o mo tete abontene na o mo support Davelyn ne ade no ko the gosan senior ti bia no ko ya ade aboa Davelyn. No matter what no na Davelyn ntumi megina ba bi enyi the godson boni ayesa bara ye nkofuo bi nti ma sa na me pa kire ye nkofuo bi o muta akire e na ye sa ne ma no sa nkofuo no wo mo a ehihye nkola na chi managers ne wo mo maame no mo papa no ne ade bi no wo mo ma ye mo tenchen e na metumi akora na ye adwuma better more than the manager no ne wo sisi a no sa nkofo no ene enti no so obi woni no mensem bi a on chena sa no mensem ne mfa nko sa nkofo no so no onya nkwala nko nkwala de omususa so munya obi a obekire wo mo bebie wo manyi mo se so obi to nsuo kura ma oda kura na waboa wa I believe say nkwala wo mu ni they be problem na nkwala wo mo they don't take decision for themselves o mu ni mhwe etima wonsem na waka no eno ano ye da wasenya me nhira so won so ache wadwen ye videos bi a egu obi a no obetumi asanso akoso afa YouTube ye WhatsApp number no ye digu ye YouTube videos no so no obetumi akoso afa onso kire wa adwene ansem a ya kan afa all the videos egu ye YouTube channel no obetumi akire wa adwene na me ka won say America lottery no eda so koso America lottery no eda so koso enti say wonu obi a ye interested contact nipa no na fa number fama no say on friend no ye ni nkomo ye register America lottery no bi free ye nje obi a 10 pesos mpo free. There are some. I mean, obi bi Emadek TV.